ene yesema ye kan say distance marriage. Ena masande aba say some of Africa for aware mema ni bi ni mani bi aware aye ware. Distance marriage. Edi ene de ba aware mu. Edi ene de ba ya chitire mu. Because sa ekwan tintin aware no first me kai Ghana ye nananum so biti Bolgatanga anaso voter region na ubaka chiro papa na mas o meshia branch bi oso wo ofri Tamale ofri Boko ofri Western region na start ekwan tintin aware minko ekwan tintin aware minko Temi nyami kona sembismechi ya meye day. Temi nyami kona sembismechi ya meye da sembismechi ya meye ni ebo yensem. Omo se kwano wa enti no oma wo nko. Sama mi ya broni bi betwa ticket free America, UK, Holland, Germany. Ebeba mana ye na wa too. From Accra, Eko Boko, Eko Tamale, Eko Western region. How many minutes and how many hours? From Ghana, Echo US, London, Australia, and Canada, how many hours? And what do you penisa ye manko because Sikawo ho? Again, the bawarin, and ya no na meka. No more meka say, ya can't cancel no, Sister Rita Beckamaye. Mark in my yet ya say, means for market quento. Genesis chapter 2 no verse 18 Bible say eni kwan say nipa nko atena obeye sesoboa forma na say ni kwan say enipa onko a wotena. That means eye good say obe stay oni wukunu ebe stay together enu nti no abranche na hia sister no waware no waware ni wi oso otu kwan na wagya no asi Ghana no obedi you 10 years 5 years, 7 years. And you staying together or pamper. Omo ya wale for us, omo ya pamper say when you brony be friend, pamper natural letter. How are you? A natural man and a pamper and I say ya worry. Aware so beja bra Steven Nyamisha won so ba Steven menu. Wo beja waja ne won na ho. No akobata wo yere ho. No ma ye honam baako. Ye ka so bi bata obi ho no ma ye honam baako a eye senete. Mama mempe pen bi mfanye ayi kakra wa ha na ye nhwade. Ya na ye kwa afuom a mama memfa homa we. Ye kwa afuom ya na ye kan se ahoma bi. Dua bi akekere ahoma. Se ye ka se ye kan se ahoma bi mama Esther Nyamisha. Ye ka se ahoma bi achịchịrị dua ni ni fanse pen ni eye dua enje kata ahoma achịchịrị na ahoma na achịchịrị ni sei ahoma na achịchịrị no enje achịchịrị sei ahoma na achịchịrị pen no anaso akobata ne ho ye kasa obi so kobata obi a fanse tissue ni na we ni enje kasa obebata no a aye sei ene wabata no we wa ha e wa ha we wa ha e wa ha eye sei abata no so ati ase enye no ene ye ena Christopher aware egu eso sikani brenti Bible say wo beja waja no na no akobata wukunu akobata wo yire no ma ye honam baako na abewale oba re tena Ghana 5 years na wo kotena America 5 years a eya ware ana ye pempa emuwa enya ware wosibu bebata no ma ye de bai honam baako ejise meti America meti Finland meti Canada no oba ne ti Ghana ye honam baako ana se ye nya honam baako ya gine no ho esanse ye pa aware enti no aware na wo ye ni so enti ye nke eniema wa aware no papa no hu wo so be ware wani age o wa Abrokyie ubedi dollars ubedi euros ubedi pounds but what day consequences e wo aware ni mu sister bra what day ho wa walo de watena ho obroni bie ni ho a obe ware oba no wagya no ho so okoye adwuma wa Africa ana okoye missionaries or missionaries okwa Africa obegya na yira tena Europe
no no akwa so okoye adwuma no no way ode ne yiri bedi nachi ya ode ne yiri bedi nachi agi Africa fo mema nyame nhira benu abema agi Africa fo mema eni ebeja ya yire no matena ayi Ghana Africa ene kwa de busu sema wom ni se obi ka se mema ne se ene de o ware oba na aja ne tena Ghana enye de ade nti obeto machine ama no machine ne oba na da no so ne machine da na sense be ne wom a wuti sika koye engagement ne sa wedding na ya na mo kana na blessing no ena ade no anko ware machine no hwe sika wudi fra Abrokyie ko Ghana ka uko ha ye people enkoko enkrofo be ko wiye sense be ne wom so ko boss aka no no anko to machine no because wale oba de na tena ho ene wato machine so ohia se oni obema beda wonyusu machine mfa nhihye ne ho ene achi enkrofo bebre akowura lesbian mu akowura gay mu ayeye yankase suban ena no na mede bi frem no ne mekasa o se mambeki yesi Ghana ye Christian country na a Christopher ye 70 enkremofo ye 20 others no so ye 10 no de odwin say a Christopher ye 18 yes ye benya so ne kofo bebre ne mo ma Christopher ankasa de 18% or 15% a Christopher ankasa e be 15% because ya bomu yu na yeko o Kristo ni a wo so ye Kristo ni a de Awurade edi ato ho so eye de na ase me wale atena Ghana na watchna Abrokyie no wato machine na de machine atwetwe wo be ma na machine so de ene wo yire no so e de ahyehye ne ho wo ye o Kristo ni anyame nkunkuti hu ya kasa enkrofo ni nyina frase 70% obuwa ye nye 70% yesi Ghana Christian country 70% ye 50% Christopher Christopher panya so ko for America Christopher ankasa 15% because oye Kristo ni anyame nkunkru ti umudia Bible so beja waja no na ho na wa no yira akoba tawo yire ho sikanti obi afa desert so wawu am yayi na tunjuma ma nam adini nam obi awu ye musa se niema na yedi memeti Abrokyie bi eniema na yedi ko Ghana na hifo na eto eniema na yedi fra Abrokyie ko Ghana no hifo na eto Josephine nyame nhira hifo na to sa eniema no eye Ghana foro muntu kwan na to sa eniema no Ghana foro muntu kwan no omu na to sa eniema no ye cars na yedi ko Ghana no Ghana fo na eto container na ye ni be kwa kodukura ni eni sika ni asan bobesia e wo Ghana fo no ho e de atueka enti ye pe ba me wa Abrokyie pe be ma wa Abrokyie ba wa Abrokyie no sense be ne wo obema ne ti Abrokyie obe ware obi wa Abrokyie no wo se ope Ghana e kofa Ghana ni no aware no enye bone Ghana fo ni bi wa Abrokyie na so sense mo so president no onya ko ware ni wie pe na wagya no de na tena wajare di na tena Ghana wajja obare di na tena Ghana ye Christopher ye anyema ni kwa se gua ware na egu aware awie ye mremu wo so wo beja wajja ye be kan Mike ni sesi a mo sister akaman sister me so me kan borofo no sister Rachel me Mark chapter 10 but obetimi atwora no atwora to so aman Mark first one Mark chapter 10 verse 6 and 9 ni enhwade asem bi a Mark eka wo ho e kire yen bana ya hwe ba bi a ni atowa so nyame asomdwe enka obibia na enka mensuso yekenkai mako asempa etia eye obetumi anu atwora to so aman oba ya akwa ba na yewie nu wo enkono Mark chapter 10 verses 6 to 9 Ose na efri adibon fitiase no adibon fitiase oberima ne oba na onyankopon oberima ne oba ye nti na onipa beda neja ne na ho na wode ne ho akobo ne yire ho enwotwe no na won ba no akoye onam kro enkono no
enti die onyankopon de abomu no ma onipa ntitimu enkono no mesa kan bi mo se enti die onyankopon de abomu no ma onipa ntitimu Christ asomdwe nka obibia na nka menso amen amen wo se okobata na yire ho nyame sha sister Eunice no ma ye honam baako na masembusa ne se mikunu abeware me atena Ghana no no so ti Abrokyie a ye honam baako ma ne ye ye ka se honam baako a honam baako ne se Malaki 2 no ema yenya ti ahye se da obeware bema ye beware da na Awurade sane be ye ono yire ene okuru no entamo de be dansefo da no nkuta hu bi a mobedie enhyiamudi a mobedi no Awurade ye danseni wo so no onya ware ni wieye no 1 month pe ene ogya no me pacho obi frame nim se me pacho minim se opeso obaso a me pacho twen opeso obaso ama menya we ansa wa me selfie na ma start so what ya se oni oba no ebe ye honam baako o ware no 1 month pe wo gya ne ho akotena ye friend say Abrokyie honam baako be ne wo mu wo so oni padua wo na ye ena foto wo na ye ses nso ka ware ho eya momie mu say asofo ses e ka ware ho Bible ma yeti ase o Genesis say ye be ye nwo ne yase nnore se epoano anwea na sese no se ba ware na miku agya be hakotena US me dan wo ama na ye yie on fa sika mra me dan wo eje ma bebre yigu because of that because oti ho ye nua be me bi ndo ka kire na yire se na yire nkonko ye adwuma no mfa sika mra no oba ne se wa ye adwuma 5 years obusa be ma ne se wo ye okay be ma so ye okay on tena o kakra enye furu no o furu obey wosi na Awurade aka bom ne manipa bia entitim ena walefo na netiti o maware mu first ni esi nkumafo enye nkumafo first ni esi eyensenom enye nsenom ene ye huni se eye yenyankasa ne yetiti ya ware mu enye nkumafo na yetiti ya ware mu eye yenya ne yetiti ya ware mu wo beja waja no na ho no makobo no aye honam baako na Awurade aka bom no ema obi entim na Awurade aka mabomu na se ayi sa mayi we ye tissue ena remote kuta bo ka bom ebomu sei ejade bomu sei ya ye move together ye bibie together we koda na we koda ho a ye momu bio waja wo yira betina Abrokyie bra sister ena wudware na otwetwe be ma sense be ne wom wo so do won sa hihye wase sense be ne wom wakoto machine e wo so wo ye kristoni ena ade machine wurawura wase sense be ne wom eni nti na Bible say nyomom se Awurade ne be ko soro ahimem no ye yeja wo so na pede no Awurade apede na wo ti Abrokyie 6 years 10 years 15 years eno obi die kro ka che me na me wra ho o ware maame ni wieye no ene wa betena Abrokyie 36 good years 36 good years be mane nkoda ene wa sifie de oba na tenem na we eya ware mu amon ware mo ntom bu ase na mo mre mo ho ase na Awurade mpia mo emfa mo nkosi baabi papa no ba be ware wo so share wo Facebook so share wo Twitter so share wo he onya wale wo wie no de wo kosi Ghana no no agya hot Abrokyie no na enjoy obe ware buroni aden wanfo ani na chie so okwa asore ye kristoni Abraham wenja Sarah ho ne wo fo ase Lot na Lot onware ye ka Lot de ne yiri bedi na chi ye hu se Jacob ekwo ware ye nuafo mienu Elia ene Rahel wo fo mu nina na de wo mkoye ade na de wakwo wale wo de wagya na si Ghana obroni pie ni ho be ye sade we no wagya na yiri si ho 10 years 5 years 6 years okwo 1 month no waba
fa Bible no na kenkan bra wo so ye Kristoni sister wo so ye Kristoni fa Bible no na kenkan na maye one quotation omo ya adi Awurade achi nara omo gya omo yire no mtena ho wo hwe Peter no gya omo yire no monko ye nyame adwuma mankofo oba bia bio omo di Awurade achi wo de wo so obeware no ba na wagya no edi na kwa akotena ho na wo wuti aborokyire no ade na wo nware oba ne bi wo aborokyire obi so already on fa oba ma aborokyire na oba ne ye den oba ne be ma ne ho so ade nti na saa adwe ne wo tum so on fa oba ma aborokyire etu ko ware de na tena ho ene obi ka wo se omuko Libya ena Ghana fo mema ne bi wo ho o matu agu Nigeria fo ma ne bi so ena ono mo twempuna sana baako oro so yire etwempuna ena wa ma obi tite no ofiri Libya ba no so begya na yire no because the yire na twempuna Bible he ni a kiro se be ma de wo ho kwan se kona ko twempuna ye papa ma so fo ni bi preachi antichrist se obat mi be ma timi wale mienu ni miensa wonu munyansa chen Awurade o bo soro ni asase na nwia na bi ne eda so nante so no wo hunu ni nyansa mu wo ye oba ba akopɛ eno de ne ma Adam wo so gira ho preachi se ye nware adwama e koso no wo na kono boni wo mu ebe ya sakra na be ko giem e preachi se oba be ma nware miensa ne nsia ne nwotwe wonu munyansa chen Awurade adan one five masses and fan Adam ho one five and masses and Adam ho mo mu preach sa mo sakra na mbe wu akogem an sakra dia enne akono nti sikani branti ene Kristofo aware oso ye Kristoni o wale oba na gya neso oso mfa oba ma aborokyire ade na ode oba ye na kwantio be ye adwuma no wa ye awie fesika no de kɔ na anu oba ne nyina nkɔtena se mi kunu nie mi yiri nie na ye kɔ ne ye nante happy marriage sika o no sika ye ni agi ni ye kɔ ene so de nye sa na tie ene de nye sa na tie no oba no wagya ne tena fie obi ti aborokyire dida ohun se ma ne bi wa aborokyire eno twa tikiti kwaware wo Ghana wo wie wagya oba na si ho eno oba ne didi gu akansu wagya oba na tena ho oba fani average emma omutimi tena ho twen omukunu omfa emema omo be ye 5% nka ye fuo ni nara omo kwotwe mpna na obi behu omo na omunyanko maanom eda eye lesbian omo ye finiema ode ne nsa hihye no ho nti oye de wo ye finiema wosi na Awurade aka bom ne nyede eme nipa bia ntitim ena wo a wotiti wa ware mu yes oba ya pastor for be na ne nansen ya obi sani bi mi maame bi wo UK sani bi se mema ne wale bebre bugo pastor na Awurade bo ade no ore na kire Awurade sa anwa we fa we na jabi Awurade mo ayen se wo so wo ye Kristoni na nyame honhom ti mu abra wa ware ama oyire ntina wo nchen aware bebregu o sa niema we aware bebregu ye sa niema we ene se nchehye we unya te Kristofo aware egu wa ware oba na janesi Ghana wa onu so awale be ma na janesi ho eno ti aborokyire eno gu aborofo maaso no hu aborofo maaso so twetwene be ma Awurade di akono bi wura enipa mu o se Awurade kum akono Awurade be kum akono nenso wa wale ne de wo di akono bi wura enipa mu oba ne be ma the moment a wo na wo yere kasa wo ne wo kun kasa na mo feel each se munya mo be make love no na wo de wo te ha na oba na so te ho enye mu ana mate wontemu oso na Awurade aka bom no eme nipa bia ntimu ene masembusa no Awurade na ka mo bom de ade na wate mbra ya papa na masofo ni bi nso saa wa baba ye course
wagya ne yira tena ho wagya ne yira tena ho eno so obeye course obedu Abrokyie ompe so obekọ bio efe kwa do se Awurade se ma me nwale wo bio Awurade nkase ntia na asem watimu obekọ no akwa ware oba afoforo obi asene friend request minim se opese me friend na minim Faustina minim me pacho yo enti me pacho ne ye kan anwumre se ye be kan Ecclesiastes na so Ecclesiastes ma ye ti ase se wo se benu mienu ye chen baako mubom ye adwuma na mabom mahye na no obi ka se misusu ampasa emra Adam Satan bae no na if the Adam machia anka I don't think say Satan benya no because beja ho kobuta say aduaba nje Awurade se mamuni no anka Adam beta nani ahwe ye kasa ne men sohwe toto ye ni o first ye si ye nkuma afo na egu aware ye nsirim na egu aware ye kunum nkitwa na egu aware ye bra fi say ye nya na egu aware o ware oba na oja ni si ho no nye wa na watimu Awurade se ro no Awurade aka bom no emeni pa bia entitim enti da na okogina asori dem no anka wo so koye breast na akoye wedding no ye busa se hwan na wa asem ka na nka oba pagya ne nsa na be ma pagya ne nsa sofo busa adai sofo mi je oba ne ho akwa akotena Abrokyie mene ne nko enti enye titimu na ye betitimu no na wankasa wabua obusa question no wo ho ene ye titi ya ware mu etiti ya ware mu yenkan Ecclesiastes no yenkan Ecclesiastes no na yetie yenkan osenkafo ngoma etia eye 9 ni yimu a eye nkono na ewie no odu baako osenkafo ngoma etia eye 9 ni yimu a eye nkono na ewie no odu baako ose enu yesene baako bienu ye chen baako won bremu akatua pa wo homa wo bremu akatua pa wo homa na se wo hwe ase a akohwe ase a be ma ne yonko so na obakofo a wo hwe ase obi nka ne ho no mano so no nue du baako no bio se benu da won ho ye mo shi na obakofo de ne ho beye no sisen du baako no o se bio se benu da won ho ye won shi na obakofo de ne ho beye no sisen asa sumje nka bibia na nka menso amen amen o se mienu da se enipa hit wo ye ho enipa hit ye wo ho enti so de ntuma mo nsi atade mpo na mo de ntuma kata mo ho a mo mienu no mo generate hit enti ma hit ba ento ade na mo de akata mo ho no hit ba mu si ati ase eye saa na etie wo se menimi kunu da ne ye de ntuma akata ye hit ba mu so oti Abrokyie a ye be ko snow mu ya winter time na wukunu ti Ghana na ayere ti Ghana na wuti awoimu osi mienu da baako tishia baako lefti baako tishia baako so baako mu baako tishia baako so baako mu baako tishia baako so baako mu wesu de dabi obanko anatie obanko anatie enti so oba no nko anatie a wotihia ade asan wo yale po obi ato adura ma no wonware idi a wonware ye ene Awurade ka ho menka so waware Awurade nka ho because wonware ye obi enum so wonware na we de waware e ma no waware no de ne ka wa ekire up and down no de ne ka wa ekire mi hu a wonko anso na wotie woni sister no wonware na ne tifie ne ye pe ade a wo de chen na ne se ebia bosome ukuru besen no sika ono so bosome oye adwuma ade a kire se waware no eye kawa obetime akoto bi ahye because nkrofo se Ghana for mem ema apede epe kawa so ati ase Ghana for pe kawa no se Ghana for ma pe kawa yesere Awurade so ohu ye mobo ene no ene ekoso enti obere mati baabi
wosi beenu namwa eboa awodi wa baako de ntoma bekata ho so wokọ adwuma ba no wabra baako beka fufu ama wadi so yare na ntimi nware a baako de tawo bebo ntoma yeden apepa wo ho enu na kire se ma ware na nye se ba ware se magika wahye na be ma ti ba bi bo abrabo bi a ope oba ti ba bi bo abrabo bi ope obi a ware 7 years ni onfa na ni hu ni yereda pempa adwuma no mo ye telephone so eni nti na amasa ne ma na ekoso obi wo ha wo se okodware a no aka ni ku se fatu a video na no ebi bai ebi wo mi phone so susuan pass so ni ma oni ni yiri na ti anka se num kwasie we be ba beto no se oni ni yiri na ti a anka num kwasie we be ba yo obeye 30 years or 28 years wayi ni hu ni na naked ababawa kokko kama na nufu sisi so no pepa na ni achi ekotokoto waye naked o twade akoma ni kuru ni ba bi ekoto ye miminya sa foto ni bi wo wie ni bakura esu wonti se ni besu wo wie no koda abafu mu ebu nsi ogu no ho ene wo bie na han mu ena ne ba ne ka bom sei ni ba ne ka bom sei na ekoba sei we ehye urade de anuonyam odi koma ni kunu odi kwa koma ni kunu na susu ampa so ni kunu na atia ena ni kunu kon do no a enye ne yire woni ne nda enye ne yire ankore ne beda enye ne yire nkone ne beda so ati ase ene fede na mabonten no de sen ne me kra ye bema o bema no hu adeja so nye ne yire no wo hu adeja so de sen ne me ye bema ene wani mu ni na ada ho enju mi nkasa nye wa se me tie ye ngofo ma no de ndie ngofo hu mi eji se me ti wo se na me hu da obi hu no ndimi nkasa e photoshop ade nche ka me kunu ti ne nchen a ena ne kon do no ka ne kunu ni bedi nhie mu ezu dabi ena na me twa me hu de abrao eye sane mana ezu first ye se kwantinti aware we na ye kwantinti aware no enye baako na se we ti bolga wo se we free bolga we free voter we free easting ene de ye kwantinti aware no e kwantinti aware no distance marriage no ene ho asan na make am we na ye distance marriage that o ma mi lo ma di we na ye distance marriage emu weyiye from Ghana eko Libya ye say from Ghana eko Australia ye say from Ghana to USA ye say from Ghana to Finland Germany Norway how many hours unya visa kwa na fa pray how many hours uja we know how many years ni uja we know how many years ni bra sister answer one fa uja wukunu how many years ni uja wukunu how many years ni usu waware eye pempa adwuma na wo ye first na ne entu kwan no no e mo hwehwe ne ye chro letter na we so achro letter wo chro letter sade a nyame nhira wo chro letter na we ya chro letter na sa o send me no send no ene ye di phone ye di ye sade no ye di phone ye sade no ujidi paase 2 years ni to mfi wukunu wuso ye Kristo do ye the Bible ma show say kanokura 5 years ni na bi 1 year ni wonfe wo yire 6 months ni wonfe wo yire wonfe wo yire wonene kasa na adua ba tu say mami wa hanka me ne beda mami papa wa hanka me ne bedi nhie mu ade na wawo ha ho ade na wotiti aware no mu obi wo honso na mo ba wo hu so ba Abrokyie no wo se ko mame nkwa wale wansa onum sa Abrokyie sika de da ha mame nkwa wale wansa na wako oni nkrata o wo se mame nkwa wale ne wako wale okọ wale ni wie no onya nkrata onya bedu ya so no onya obi a ope no e chen wo
no betwa ware no enti wo ye die America sa na he ne yeko ye die America na he ne yeko anuanom ye nya san chire yo Awurade afa ye so chire na nhyira nkan Bible say me batie na ye enkwa bedi wachi wo a wo betie be fa de e be boa wo a wanfa so mawie madwuma so wo pray for me so na wo ware ye na fe na wo baba be ware a me pa cho hwe ni ye e fe na wo baba be ware a me sro se bomodin na eden na hwe ni ye because be ma be ware no wagya wasi hode dwi hu mienu be me ba be ware na wagya wasi ho 5 years 6 years if you kunu kra na tie na wo tu kwan just 1 week kra na ten wa fe ofi ukunu ye mi kun wa ha mi kun ye wo ya ana me boa 5 years 6 years say ye boa apen e ma omukun achom ha e fe su odem nje fe na wo so wasisu na akwa ware a sister ebe ya hwe ni ye wate ebe ya bomodi ana hwe ni ye se fe na wasisu na pese wo so kokko ware dia ye ka no kore na kire emfiti preko pe bepo obi o wa Abrokyie enimo no mdi fra Abrokyie ko Ghana no Ghana fo na eto enimo no mdi fra Abrokyie ko no Ghana fo na eto nya Abrokyie fo na kokoto nti Ghana fo na ye dey omo osika echen omo muti Abrokyie no obi ti Abrokyie onye adwuma o pa Abrokyie ni aware no onye adwuma aban na tia ne dan kama no aban na twaduade ma ne die bosome so wati ase enti bosome na ye twaduane adi ama na die ni etua ne dan ka no oba no address kuntan tufu se wanya kunu ana afri se wanya yere so o ka kire o se no kura kire wan ka abehu se aban na twaduade ma ne die aban na tua ne dan kama no ti me pa Abrokyie no umu ye nhwe ne yie na munya botere mu amonware ye no mugu Facebook yegu Twitter yegu YouTube yegu neko bani nara ye Abrokyie fo aware obi wo Ghana kran ko be so ni mu yie sister I said da me pa Abrokyie ni uka so onya Abrokyie ni wawie obetue dan ka no so atosemna utua half no so atua half ye muso omomne omoyire no mti Abrokyie no opa Abrokyie ni ama uka so wale wie a wawie omu che bibia enso Ghana be ma na yi chop money ye musa Abrokyie for mema nemi ti Abrokyie bi musa Abrokyie for mema omu ne ma ne che bibia obi o se oba ntwaduane no ntua oba ntua bezotaduane o semuna di besiniema no oba na be ma na edey watie danka enso wo Ghana ni be ma no na be dey ori na yi chop money semuna nchi kura obusa Ghana ni be ma ye musa Abrokyie fo no se sa no omo ya nya sa no yo enye hyenhyen bia na ye good menua enye hyenhyen bia na ye good tie pa Abrokyie fo no ne mo media me problem ni ye wale wagya watena wo no wana wotiti awale Bible say ni kwan say nipa nko atena wo so obeye sesoboafo nti sesoboafo ne te kan say Ghana na me meti Abrokyie sesoboafo ne ye de ehi so bi beboa wa boa ne ye de ehi na Ghana fo ma ne bebre hia ye sika kawa waji kawa na wie waji sika no bigo onum se ono no na aka ne de obetimi aye nanu ya na enra wo se ne nansa na me ne abapa bi di nkomo wo se Ghana fo omuhwehwemu emma fo mu kunachi no edoso che meme fo mu yirechi yes ebe no kore nso emma omu fo mu kunachi no omu doso che meme fo mu yirechi yes na oti Abrokyie otukọ eja ba me ne ho okoye adwuma omfa wachi Nigeria ni say Nigeria film bia me o say body no be firewood
ya wonya onware ya wonware ye waware ye wie wo wachenka wusu wagya ne ho etukwan obi wa kwanya ne paata eso timkofa ne yere obi wa kwanya paata eso timkofa ne kunu nenso no onko mepa so eya adesua wonti bibia se abetimi atwora ba wo twora ne short me the WhatsApp line ato ho wo fra mefa ana pese me fra wa wonti bibia se a wo question a mema just 3 minutes mema 3 minutes and to pese wo baso a wo fra me mama 3 minutes na wa baso na apese obibusa no ewade be fa yeso ne ansan yo obi su be ka se mama ma ware me hia papa me na tena be ye 1 year or 2 years akwanya abase onkwa Abrokyire enti die na meye enye bone woni ni na atena na akwanya ba so onkwa Abrokyire okodi sai 1 year and not 2 years okay mi kodi 1 year me ne meyire ntena se obe na ewrade mu nokure na me ne kan mi nkofa wachi enti tena se 1 year ne de na bompa yeta machi nyame de me be kode mi aba abeka ho asomdwe mu enti ase aba oberema na eba no mefa oba na eba no o mefa berema wo ye na dwuma na so de mpabo atanachi tam no so ya no aba wo de tam no so ye pe wa be hu sa Abrokyire se na tie wo ni sika kra ye be hwew enti no so o mi mabio no waje oba na ti ho mi nya nkrata o mi ni nkrata o Ewrade hu ye mobo enkrofo bebre o se omo ye Kristofo mu bo asore dem ma omo bo sa abrabo we omo ni sa abrabo we bo nkrofo ma me ba cho me de WhatsApp number no eto ho ma me nsa me send WhatsApp number no be san to obi me ba cho me ba cho me keka WhatsApp number no eya mi ame yer me san chura na ye we me ba cho WhatsApp number no ye +358 obi bet mi atwura to wa ma ye +358 46 57 69 312 WhatsApp number no Instagram bio +358 46 57 69 312 but WhatsApp number no na me di ato ho enti wo pese ye fra wo say wo fra WhatsApp na me fa wo say hi so wo pese oba so se na me wo so ya wo say hi so na wonti bibia se a me fa e na otimi tworo wo question so to ho so a me answer mo enkrofo bebre WhatsApp problem no enkrofo bebre WhatsApp problem na edu omunya e wa aware mu woti asore dem de bia na osugu ni mu edu anwumre bia osugu ni mu ofon odu anwumre bia osugu ni mu ofon adentia ontimi nka ye mane ne de be mane ne pa enso osugu ni mu enye izo unware ya unware ye papa bi kai wo say so ye virgin dia na ye holy dia no ye virgin ne mo awale da onu oba dada ne fedie waja no nkwa akotena ifam cho number sorry wawale da ne waja oba ye kan say ne yiri eja ne ho eko wo ye nipa obehia oba afofo ntino obecha ware bio saware bio Ewrade hu ye mobo Ewrade hu ye mobo kwaku ohun ti se me hu se waba nyame nhyira so wadwe ne me na ye kani nara se hwe ne wa nwale nja wo ba oyire antra ho nkutu kwan so wo ye Kristo ni ye di Bible asem ukoi wo so wo beja waja ne wo na ho wakobata ayire ma ye honam baako enti se mutimu mu a munye honam baako mutimu mu a enti 1 Corinthians ye bekan 1 Corinthians chapter 6 verse 16 no enti wo so no de ne ho bodwamanfo no wone ne ye honam baako no de ne ho bo Awurade nso no omo ye de ebe omo ye honam baako enti se me aware so for maame vida me ho so abanyame nhyira
So I just say, my worry, na me jam yire atena ho atu kwan a. Father, nyamisha me hoso aba. Ma worry na good evening, Father. Minim so oba de ada ma hoye. And say, Father, no can me jaka ho Evangelist Aaron or say boachi nyamisha. Ma worry na me jam yire ho. Na me yire ti baabi. Na me so me ti baabi a enye yire. Enye kunu. Ye friends. Wakotua mi tira de. Ena me ti Ghana. Ena wo ti Abrokyie. Enso obi ti Ghana na nko oba be ware wo. Wo ma me se kwan ne wa, wo papa se kwan wa. Ekwan tinti aware de o ma ne be nko. Ne osu hwa Abrokyie, ofra Abrokyie be ware wo no, ekwan na enwa na. Ekwan ne wa, ena wagya wo so de watera ho. Wagya wo de watena ho. Mu a mogua mo pa ware, mo nto mo bu ase. Mo mo bu ase pa. Na aware awurade na hihye ye wo edi tro no mu no. Wo yi Adam wie no se ni kwan se enipa nko atena wo de nipa gina ho ma ba ma eni kwan se nipa nko anto be ne seso boafo ye hu se seso boafo ne ye den if no de ne koma no no bi ba be boa na so de na kwa akotena ha yo kwaku ye de awurade ase ya Yesu adom mesome ho ye Yesu adom mesome ho ye pa ye de awurade ase na wo yi if de man no na wo so de ye hu ba bia se if kotena we say also forgive Christ asumdwe nka me hoso abaso also forgive over time anka wo say hi na me fro na oba kire ya de 1 minute to 5 minutes say over time wo de na ateme nka de a anka abaso na nka me busa question yeah ene ye question ye busa ne say ye say obeja waja ene wo na ho no makoka mo ho abom no aye baako say me meti Abrokyie 10 years na me kunu ti Ghana 10 years a ya eye kam na yaka ye ho abom ana efficiency so kan ye efficiency no so kan ye ye be hwe efficiency no so na yetie asema efficiency no so efficiency kan ye no ya kan exercises no ye hwe asema efisofo nso e ka kire ye ene Ewrade ohu ye mobo ma se sa reta kan man e pa cho me ba Sire Ewrade se ohu ye mobo e pa cho me ye ne ya kan Queen's girl me hoso abaso nyamisha ye kan efficiency Christ asumdwe nka obi bia na nka menso ye kan efisofo homa etia eye enum na yima eye aduasa baako Ephesians chapter 5 verses 31 yeah o say ye nti na obarima beja neja nene na wakobata na yire ho na won ba nu no akoye honam koro me san akan biem o say ye nti na obarima beja neja nene na wakobata na yire ho na won ba nu akoye honam koro Christ asumdwe nka obi bia na nka menso amen also forgive I ye bomb pai se be san nya obi o yeah also forgive a serious issue was it waiting na obarima beja neja ninna no akobata na yire no maye honam koro na se ma se mbusa ne se meti Abrokyie o mi kunu ti Ghana 10 years ni yetimi ye honam koro ma ne ye yana itimi ye honam koro ene gay bebre lesbian bebre eye se ye Kristofo ya ye se age Ewrade adi ye ne ye produce sa anema yeah office wakotena Abrokyie na ne yiri dware a wafa phone no de ne naked a kire ne wadwaye na oba de ne nsa hihye ne ho na be ma twetwe ne be ma ofuse anya abomination eye finiema ye Ewrade achiwade enti oba bi so timi kofa adamfo na adamfo ba no mo so de ne nsa ofuse kofa be ma de a na mabọ adwaman na ho na ka kire so oba de na akofa na ne ye finiema no eni de enye finiema de eye Ewrade achiwade o Kristo ni be mo so okwa asori ato machine e de ama ne yire se me kwa Abrokyie je o peso no be ma da gina fa hihye wo ho ne na ma se mbusa bi o se sense be ne wom sense be pa ne wom o ade no wan kwa wale machine no
na ti sika be ye oba ho ade no wasan to machine ama oba no say one ne ho mfe na eno ne ho mfe na uso ye kristoni abomination eniema nkoa na yeye eno nkoa na yeye wa na usisi ho awurade be chiwa tugem enye sade asakra wadwe enti oba ni kokodware a no abon ho naked no gina dwaye no wayi nanufu na wosa no chinchim no ho wo se fansa so ha wo se ye we say wo se omi de mikumini ni have sex wo phone so obi be ka se kurasini oni ni kun have sex wo phone so ba hefa uso ye kristoni bible he ene ese unu kun have sex wo phone so bible he ene ese unu kunu e have sex wo phone so Awurade hu ye mobo mama ntie ye nua ba no it's not good for married couples to live in different yeah me nua ba yes e ma kwan kura ma obronsam wuramu e ma kwan ma Satan wuramu e ma kwan ma Satan wuramu e wuramu yinya na etiti aware mu wo se no no Awurade aka bom no e me nipa bia ntiti mu na so yinya na etiti aware mu yinya na etiti aware mu yinya na etiti aware mu twa abomination ne ma yeye Abrokyie bi so no okwa ware wo Ghana o se de so ware wo Ghana enye ayi ye ka ne say enye den se first no because say de phone wo ho machine wo ho wutimi toma oba no na oba no pese ono oda na oba na started de hihye ne ho na ono se enye nkurase ne ma aden no wan tisika nkoto sa machine no oto si wuda mu wie no nko ware wo ba bia nkotu etira de bia okotu etira de aye people aye wache gari photo hwan ma nkrofu abedi nese pastor na ahwehwe nti ana pastor na ebeche wonti ana wo wie no wato machine de agya oba no unye kurasini obi a ye ka so uye kurasini yes obi o nyame nyansa nyame nkonkru tini mu enye sa abomination niema we obi nyame nkonkru tini mu nye sa abomination niema we o ti nipa mienu na ma ba ko tihwe ba ko be pagya no we ti ro ba beja naja be ma beja naja ne na ho no kobata ne yire hu ma ye honam ba ko waja oba na to de nkoto machine ma no ukoto machine ma na so fancy hye no ho de a minua be ma na nyansa ka bebre nka kakra yeah so ba ya enu ne enye sex na so enu no mo ode enjoy the whole for sex yes because am na machine enu no di use ntino be ma no be di 20 years kura mfa ne ho so what I say be ma no be di 20 years mfa because wonya bibi hihye ne ho ma ne fele se woni wo ba nka say dey elder sister Christina mi shira onu wo ba na nka say dey elder Sadia ninye edi lesbian ba edi gay ba edi trumu ba e Christopher mama yen hwe ye ho yie ni stay away from sane ma no unya ready amenware oba ni tu kwan twen emfa ayi nto ne so nko ware oba no ni nkrata oni krata ndunim tabo benya krata obeba kofo bebre aware egu because of that oni krata obo me be kwa Abrokyie ni otutu America na akwaware obo okro no oba na etwempno woti sa Abrokyie ba mu wose kwaware me no so afo so kwaware no akwaware no agya watena ho ene ye maame bi wose wo de fane se maame ne ware no 25 years no kwaware ekura na papa na tena Abrokyie 36 good years papa na tena Abrokyie 36 good years ne fe na maame ne so mpese obeware biu papa no so onye se oja no na so wo 25 years ene ebewale wo no watena sia 36 good years no fa kan age no so wo sen enze se na wo so oja ware na wo ko hwan na ebeware wo how many years ene 25 years kura ne 30 years nipa he na enya aware papa aware na wo 25 plus 36 wo kan bo ma ye sen Awurade hu ye mobo
Erade hu ye mo ye tufo wo wa hana wo sa problem na mesrew wo no obi tu adama obusa no onye ready say mo tina bomu a ebe ya hold on onye ready say mo tina bomu a because oni ne netie wo ba na wo mfin ye oya wo frɛ na be men na me mfin ye me ya wo ma me nsuo obema wo nsuo be men na me sin ye me ya wo mfra ambulance ma me obefra ambulance dia ma Ghana for me man bi so say man mu ade e ma wo post wo Abrokyie enti omo mfa oba bia anye dey omo nkofa oba bia mfiri Ghana ma ha fine enti ade na wo nware hodie ni bi pastor be pacho me from me wese me nsa beka wa ni bom pai se me nsa beka no wa ba be bua ye kakra ya pastor me pacho me free because ade na ekoso ade na ekoso amani bi wa Abrokyie ware oba no wa Abrokyie na ne ntina mobra enye sa ko wale Ghana ni dia enye boni ne momfa ne bra fade bra nya ne ntina ho because dia wale go ba e di abomination enye ma ehu hia de ba pasageba me pacho eguso airfre nti me frɛ so ati ase ye tufo ewie ye mremu nie bra bad boka me buso se no wanya yere no wanya yere pa wanya de pa also forgive nya mi shira the radio access wa baso papa ani ebusa no Bible say obeja waja no na ho akobata wo yere na ma ye honam baako be ma ne ware oba na waja na tena Ghana 10 years no ti Abrokyie enche no o se na radio akabo mo obi antimu timpacho de na wo ka fa no ho ma ye nya kasa na yatimu anaze no so ye den Mommy asemu asemu hia pa and comment na me bro metro is a serious issue. Yeah. Na erade no masem de nipa bia ni wa obetimi atitim anase aka bidi ato aso. Ephesians chapter 5:31 no. Ephesians 5:31 they say there o say oberima beja ne nane neja. Na ode no akobata ne yire na won nyina ye honam baako. Asema Paul ko free Genesis chapter 2 verse 24. Onyankopon enuma sem straight obo nipa wieye no. Genesis 2:24. Obo nipa wieye no a statement free nyame enum baaye. Say ye ntina obarima beja neja ne na ho. Na ode ne ho akofam ne yere na onyina ye nipa baako na honam baako. Na momi asema makofa abai eya de a ekoso papa na so bisa ami a metwa ne tia enye na enya ware enam se ba ko obi ti baabi na we so ti ne baabi nti enya ware erade asem se ware ne de bari ma beja nusuafo ho bari ma beja akwantu ho na ode ne ho abefam baabi a oba ate no omo nyina ba be ye ho namba ko ene nti mpanimfo da bu bebi se baby ya wudwan wo gina no ho na ne banso wa na ne banso gina ti mo mi obisa ami a metwa ni tia enye papa enye ni kwa se ba ne sa medase nyame nshira because minim se be nya wo time be 2 minutes bi nso dia ana woko o me ba cho mate ye be ko empaibo kesi okay me musa one question we ja ye hoko wa ma ya ti ase se enye enje se advice baby ko koso ma no pe mema na wa Abrokyie no mema no so wale na eje ma na di atra mu yisu sa obi ato machine e di ama na yere se wonji obeso afele so ne beda onyi su no mfa no no hunna eno no so na eye ana asa ma ware awie nti be ma de mamia na be ma no so yisu bi wa Abrokyie a eno so eboa na asa eno so de ne wo Mommy eno so enye eye onyame achiwade kese pa abrantie bi
Eware na oba na oware no oba no akwantuom. Ena omo ye onu ne nua ba ho ade ewo fie. Edi si ne nua na owa akwantu na nan. Na ensem a esi akire no. Bebrebe ekowi ase no na nua ba na yedi ni gina ho ma de owa akwantuom no. Na wagye bema no. Na wagye bema no. Ani ti se the moment ya bema wa ye ho ade no ebetu kwan no. Adwea Satan de be so tirima ne se ene kofa sam fidi wi na fa hyehye wo ho e onyankopon achi se wo de ade a nipa de ne nsa aye ebeye ennamu ade na wo de asepe wo ho se bi nyame achi wade mami na enye nyame hira mo pa se mo kasa fa sa topic ho ade e koso pa ade e koso pa enti mami de o kai quotation ni ma wo no Ephesians chapter 5 verse 31 no asembi wase manen kan ka ho asembi wo 31 na se pa manen kan ka ho eye pa beboa mate me bi mama no ahwe na makan ade asoso e wa hase sister Rita ne kan ma me na makan de atoma se oni henti mi amehwe na mi amakan de asoso verse 32 no me boa bacho you verse 32 sister Rita eniha 32 no statement na wo no yeah me ba to me se na mi amakan we ni de atoma mai or say Ephesians chapter 5 verse 32 no say 32 say there is a deep secret truth revealed in this scripture and the church. Yes. The opera can say I'm so obeka twi na mommy. Oni ha no akan twi na mama waka to wa mama deda. You mommy. The opera say eye ahintasem. Message na odi aba no eye ahintasem kire say eye ade a ekoso. Na nipa fa ne tra. Ani ti bebre anu wo ho. So wari ma oba no tukwan ana be ma no tukwan no wonu ne ho. Ni nyina nse na wonim se sa na beba. Enti e ka ne nko no na wari na agu. Enti bebre wo. Ya se mo ye intasem kase ye pa. Ai kasa fa wari. Na nso so enipa nim. Na mi tira momi. Na mi shira. Me da ase. Me pa cho meja o message o WhatsApp. Mo ma di atie ma me why. Me ba jo mate momi. Me ba jo mate. Yeah. Momi the message bi im so o ka se the message be ba bonten. Eno na me kai na ka me no na eye. Na so me ye ya me hu se untie ye. O program acha se ye ntimpa jo sofo. Bobo di atie ni akasa wa chire ho. Me ba jo mate. Everybody shram. Bye. Bye. Yeah, the also give baba beboa yen. O say, wo kan ayi na fa be so ma yen. O say obaya there is a deep secret. Ephesians 5 no, ye kan 31 no na also forgive am ye de 32 no abesoso. Said ye we koso. Ekoso. Mo ye kamo a mo ware ye no, mo nto mo bu ase o. Ememma mo so mo ye Kristofo, mo hwe ne yi o. Me hu so bi ase we mi hwe say ye yo okay, obaya me hwe se me nsa beka wa. O obaya si no answer. Wo de na yi ama. Video ni sign ni ho, obaya si no answer. Yes, Rade. Se Rade hu ye mobo. Sadie ikoso. Also forgive the bia better so enye. In the first place, Granada and Beba Wadrimu say, me jam me yere where to kwan, and me ko talk machine be their mano.
so on fa enjoy no ho oba ya we ni ho ntia o video sign ni ho also forgive there no o sha o say video sign da so green wo we ni so nti no wo say hi ma mitimi frɛ ana oye we na yesere wrade so hu ye mobo yesere wrade so hu ye mobo mami bamcho ya enuano mema ene menuano ne ye papa no eniema we koso ye nti bi wa asole fie o ye kyerɛkyerɛ ye nti nsɛm bi wa asole fie o tuesika gba afore ma oba gba afore ma wukunu gba afore ma oyere gba afore ma enu na ekoso enso nipa be wu akoburu nsam gem nipa tietie awurade enu mu asɛm so wo se nipa kura wo ne hwan ene wo tietie awurade enu mu asɛm so nipa tietie enu nipa awurade enu mu asɛm so enkyerɛkyerɛ papa bi se ba wo nyankrofo emumu metie no ma hye mpo na mu nua bi anya bi me be gyina na maka se me hu se wote Cape Coast wo sha atade kokko wuti yo ya frɛ na me mo mpa ya ma wanka ade America frɛ ma be bo mpa ya ma me be gyina na me ka se me hu se wote ma ma obi wona ya hono wona ya oya obi wo ma ma obi ane na ye ne ya samre ya ye kasa yi obi ti Sister Rosemont nyamisha ya te wonka che eya me ente wonka obi ti Cape Coast aye kata zizi o sha atade kokko enso binya obi adi akire na sofo ya me na me sha atade kokko no bompa ya mai me na ya hono ya me na me sen ya me ya no enso nkyerɛkyerɛ papa bi bebe sevu wankasa daachi wo kra nkwaje hu adwuma ene ni pempe o se die o kekamu tuatua ya so da Yesu Kristo beba da Yesu Kristo beba o se no no awurade akabom no eme nipa bi antitimu ena yenso ye titimu o omo so mo ye Kristofo yara wo mankasa ye den wo mankasa titi o ma ware ni mu o do mi tu kwan yo me ko Ghana empese me ko ware no so nya ware yodo me pese me tu kwan me ko South Africa woni nkrata o ena ko South Africa obi ti South Africa wono so agya na yere 4 years ni oda so ti South Africa onya nkrata ena odwane police debi odwane police ti so obi ti Abrokyie obi ti UK debi odwane police na wonya sika kakra kwara na oyire nkwatena se wonya sika kakra kwana wona oyire nkwatena se papa bi ne ba da wo free Ghana na maame ne nyem da ye ge akola no adore no na kura no 20 years na ne yetu ni din na kola na wo 20 good years o ena yetu ni din madam fu biti ho ne ba wa wie ye kan say secondary school ni papa betena Abrokyie ni oba foforo awo miensa wogya maame na tena Ghana eno no oba foforo awo miensa mi ka dey happy obi ekọ obi aware the same problem no ewo ho maame ni isu maame ni di awerho tete so no awurade akambo na de ne yetitimu ade ne yetitimu Abrokyie mani bi wo ho Abrokyie mani bi wo ho enti enko wale obi wo Ghana nto ho ne metena Abrokyie enko wale obi wo Ghana welcome back Victor enko wale obi emfa ne nto Ghana ne metena Abrokyie ne megu maso mema ne bebre begu abrofo ne so wa abrofo ne so o kan so media me ye bema wo ye bema ho na ma o sa odare so de otimi wale mienu utimi fe ma miensa ne nan no one is above the law no one yenchuro Bible babia say wo de fa ma miensa so bi ye bi o Bible ma Bible say me ba hwe papa ne sua eye boni nto aso ye be kan 1 Corinthians no na ye hu se 1 Corinthians no e kan o se no de no ho ebo odwamanfo no
enti so wo de wo ho abɔ yere dia ma ye honam baako obi anim se penny we ye a blue pen we ye red pen wo ka boma 1+1 ye dey eye 2 nenso aware mu de bible say 1+1 ye dey eye 1 wona oyire ye dey baako enenye no ne ye kan 1 Corinthians ne yetie ya eya biensa Christ asumdwe nkan obi bia ne nka men so ye kenkan Korinto famuma edikan etia eye ensia ne yima eye dunsia 1 Corinthians chapter 6 verse 16 so bia say ha me frɛ anasa munim sade wode ne ho bɔ odwamanfo no ho na one no aye nipadua baako efri sɛ oka sɛ wɔn mienu bɛyɛ honam baako mesan akan biem ɔse anasa munim sɛ de ɔde ne ho bɔ odwamanfo no ho na ɔde ne ho aye nipadua baako efri sɛ oka sɛ wɔn mienu bɛyɛ honam baako Christ asumdwe nka obi bia ne nka mes amen ɔse mun kan kyerɛ no monte ye ɔse na ɔde ne ho bɔ odwamanfo no yɛ dɛ ɔmo yɛ honam baako efri sɛ yaka sɛ ɛno na Yesu kan no wɔse monte ye sɛ tete ne yɛ kyerɛ sɛ nti ya kyerɛ sɛ ɔbarima begya ne gya ne na hɔ ɔkɔbata de yere ho ma yɛ honam baako nti so wote ha na woeti a monye honam baako most of the time no krofo aware begu a me hu so bi ase hai na oba ya ma me nsan tranhwe ya oba ya me hu se ye hwe se ebeba me ye eyi efre ibi ye kuro mu Ghana kura obi tinkran na se ye transfer ni kokuma ase a na ne yire ni na chi anko a wo de ye man papa na 6 months and 3 months wo be hu so papa da sesa oba bi wonye obi anyame huhu woni mu a won pem bratwe a wo be hu so oba bi bo pin no apɛ no omo tinkran ho aga na o na we ye transfer ni kokuma ase no wo be hu se aware na ye star bi aware na ye star bi so Erade hu ye mobo so wo lie we su a unti bibia sha betimi atwera ba wo question abetimi say hi ya mefro ya oba ya mefre ye try say beba oba mefre no mama 3 minutes o person ofra me the WhatsApp number na to obetimi afre oba ya si no answer minima de create so why you need that oba ya o video need that ho esi no hwe say wo ayi wa ha ona mane ni we me hwe say o we so oba ya mefro wa ha na me hwe say o we so aranka mefro wa ha se because emma wa ha me hwe say wa ha me nya no wa ha nanka ma fro e wa ha se ma me try ba ko hwe patwa me san try bi oba ya na me check wa ha so na ma no wa ha oba ya we tete me kosura me install wodi no un say hi wo Kristo asomafo na me mpeke mfro wa oba ya egusu try say bad dia fine say my idea e no oba ya say big sis me hu so aba so akwaba nti oba ya say hi wo Kristo asomafo na me nya na ma no na me mfro because we no minim say be ba na emma o say ayi wo Kristo asomafo we ni so amenya na mafro na ye kani na ni se ye momodin ya mo ya ware ho mpaye eni ko ama oba ya mpacho say hi wo Kristo asomafo na menya wo na ma no e wo we so WhatsApp no so ebeko o photo na ma ebeko because asan I reject it. Why? Na ye kani na ni se ye nware nja ye yire ho nkotena baabi. Me nua be ma nyame nipa nyame nhira
me hu so wa say hello nyame nhira ye nwale nja ye yire nkonkotena baabi na ye kunu so ntena baabi ya emwa ya papa ma sempakafo na asofo bebre eye sa mistake no je mo bru nsam wura ya warie mu wa ware so gya ne yira kotena baabi ana no nko anenam anka wo kona adwuma no ne yire ene bebbo makọ aye adwuma no no woni nyumtofo nyumtoni no ene one nenam do ogya ne yire na tena ho emwa nti yesre sa deep secret na wo menni me yire entem wo menni me kuru nti so no de ne ho bata dwamanfo no mo ye honam baako nti wo be ma so de ne ho bata ne yire a wo ma ye honam baako nti wo te aha na oba so te ha munye honam baako me pacho me de WhatsApp number na to ho WhatsApp number no I think say my sister phone into din ni so nti me fra enye yie me pacho ma me fa WhatsApp number no betimi atwura to ho na watimi afre ofre wa ha metimi afa WhatsApp number no ye +358 46 57 69 312 WhatsApp line no na me dia to no obeso ofre WhatsApp line na obetimi ase obetimi afre WhatsApp line no mpacho me dia to +358 46 57 69 312 WhatsApp line no na me dia to so no mpacho na me twen obaya minim so obaya betimi abese hi but obaya intimi my up to date nti obaya wa amade a ne jese yebeye na yayewi yesre wrade enuanom yenuanom amosia ware kwan so ye ma amosia ware kwan so efe na mo ba ware no munye in the name of aware ema obi nware wunja wuntena Ghana no no nkotena brochire enjoy no ho ema obi nware nkotena ye kansen enja wunsi Ghana onwale wunja wunsi Ghana so what you say onwale wunja wunsi Ghana baby a obeware no eho na tese motena baby obeware no eho ene tese wotena so ware se me ko Burkina Faso eso ori ni na akọ Burkina Faso no se me ko Libya bra ena ni yeni na ekọ Libya yo me pacho no man ye obi betimi atwura to wa mame no man ye +358 46 57 69 312 yeah Hilda nyami insha wusia nyami shira enwo se wabaso oba ya na me twen so ntimi maaye nti na ye kire ni nyina na se ye kani na se wo benya ntoboase tichiruwa ma wo benya ntoboase o fani average mema ye ware wo musi Ghana oba ya nyame nhira oba ni ya oba ya nanga misi say ana oba ya frame me from WhatsApp no man so ana nka misi say hi wo asomafo na minya wo na man no na me mfro because na man ni ha me store me nye we say nti me nya nyan me so wo phone we so nti ni so e wo so kura na odin ni so but me wasomafo nti wo say wasomafo anka menya number no nanka 3 ka benya me trying to me me pese menya no wa ha me trying to me nya obaya to say we ananka mafrem erade hu ye mobo we okay really nyame ansam na debi enye no obaya na mka ase me pese ye we ya na we Millicent me pese wa baso de a debi wa enye wa enye wa yo
enche na me hwese yen sabe kan obaya wo so obaya oye kre ahe mo nama no ewie ye mre mu ne yewe ye kire ye tu ye ho asi ho kire Bible say odi ma akwa nti yenso yemfa makwa we wo ma counseling betua sika ansa na wanya asem ye di ma wi tie na wa tena se na fa kwa adwendwen mu na hwe say papa yo so oba be ware mi no ware mi no wagya me ho akọ wogya me ho akọ how many years da be da mekọ no ho eya na ma no ye ni abotre ye fu se o ware wa no de wo kọ o ti abrochi bo ko ni krata no wa abrochi o be ware wo obo ho ni krata na oba be ware so hu first no kra de nankan crofoti mi ji obi krata ana obi book no mo de kofie enti sa bio ne machines ni we ye ko no o de fani mo ntimi nji obi de emfe ma enti me po broche ni be ma ware pa broche ni be ma ware no yenyin free ya adwi mu oba so oba be ware wabusa de se bra why you ready so de make call why you ready say e ba betena wo nchen me no wo kwa tena ni wo busasa yo papa champon Emmanuel nyame nhira so what you say na wo busa na da bi mi wale watena ho afi bia meba afi bia meba ka say easy afi bia obeba now the oti ho edu wa wale na no ukunu te wo betimi atena 1 month wukunu ni wunchan a wumfi wukunu 2 months wukunu ni wunchan a wumfi wukunu 3 months wukunu ni wunchan a wumfi wukunu and na bibi there's something wrong. Yeah, then there's something wrong. Obefi wukunu obefi wo yire enti bra sister mehu a meware no e ma ne nja wo ho enkonkotena baabi otu anu watiem otu nu watiem bibi kakra bi kura na mo be body abeye adwuma mo mienu na mo ye me ko Ghana me hu abaiwa bi na efe omo so abo container no eye kitwe bi o ti se mi table isu ha ena omo ton ayi ne edise phone ye friend say credit oni ni kuru no ese baby uwure ma ti so chia ho say tia na odi be wure mu oni be ma no eni na neti wo mi ko ye ayi transfer oba na ye obi fufura ba be ma no so ye say na omo mienu na omo pon a omo ni na ekofie omo ba omo ni na ba na ni tuemu bi so ni tuemu aye ni njawo eni tuemu aye ni njawo we su de debi enti akwan tintia ware no mama ye starting in nani enye ho adwuma akwan tintia ware na emwa enye na nanom de na o se sasem bi simachi amaye de enye no ene de yenye die to biti ayi kumase no bi wo western region eben ufaka ye ne ya bedu ufaka ne ya obedu nyame nsha mama mankwa Esther ufatri ya obedu nenso obeti abrochiri na wote Ghana wunnu eya na sika ni bre ne pese mema no e de betena abrochiri sika ni bre obanso na awowo mu awode no o se awo ba mienu wo beka mo hoshi esu di awaba obema nkwa na tie o na no nkohwehwe ayi ye frene sei broni baby obefa night club obenya obroni ba na baba defi obenya Ghana ni bi kura na ono so nware ye ono de onye so penyame asem bi esua ene na ahye so atwempona ya ene na ahye so atwempona enti yenhwe ya ware ye yi aware ne ye yenhwe ne yi enye hyenhyen ni na ye gold se ne ye nya wofu ni bi wa ha ana ye nya ye maame no bi wa ha kombeka no kure so mo bre ni ko jare ho 7 years obi ye 8 years obi ye 11 years obi ye 2 years obi ye 3 years obre ya obre adentia ohia ne kunu ohia ne yire
nso wonya kofo bebre sum yefo anadwo bia kofo bebre sum yefo anadwo bia wosu Awurade aden Awurade da ben enso ye wa na wo ye ene watwa ho gobu se Awurade sa aden one wasum afidie na afidie na yiw one wasum afidie wo se papa ne ti abrochire bosumi afi bia na oba baako wo so ntimi ntena afi ono papa ro ko ti abrochire no onimu pass wo ntimi ntena ho afi ono oba na aye onimu pass wo ntimi ntena 6 months ono oba na aye enso ma na je wo de wasi ho enso na nkobi wo abranche bi wo Ghana ankobe ware wo kama wo si daabi onimu so wo ko abrochire ni onso watena se 5 years watena se 6 years wo ntimi mai ene Awurade da pen Awurade da eye wa na wanto boase ene ya ba be ka kiro mo me yenteti ya ware mu mo ma yenteti yentem wo ware atena wo yire nchen wo na wo yire ntena enye abaako no wo yire ntena metukwa 1 month bi abade fine wo bruni otukwan 1 month ko tumi de ne girlfriend ko ana na yire ko so ko ye di 10 years ena no ni yire woni yire di wo tukwan di a ono na otukwan wo ye free wo ye independent nemo so wo yire pass wo ja de yire ho 1 year wo ja na yire ho no oni yire bedi na chi amomako odi ni yire bedi na chi no makwa akoye adwuma no so de ni yire bedi na chi no makwa akoye adwuma no we su de dabi Africa fo nkoa na yes Africa fo aware Africa fo nkoa ene yes ade we Emmanuel edu de oye me brana ya na me wo se Emmanuel edu bi abaso me bran so de saminim se brana idea yo brana ya kwa abanyo so de na menua be ma no why menua be ma de sa so I ati ase Awurade hu ye mobo Awurade hu ye mobo aware ye de ade Awurade hihye ye bia ye papa ade Awurade hihye ye bia ye nti ni kwanti da na dwank yesu ye yesum ye fo ye ketefo no ni kwanti nke bansa ati nya na ya kriti amanaba asantifo buku sa chia zo emu ye ebetimi aye bibi foforo ebetimi atisa wonya bibi kakra kuta ko baabi a wo yere wo ko baabi a wo kunu ko etie ene ne nko start abrabo foforo ne ntime muwa omodin akọ nene wo kunu nko tena na munko ye adwuma mum ehonya kokon hira na wo nhira menso wo nhye ya ahye ene nwumre na me de bra woni wa tena se na wa de kenkan quotation no na ka che nyame nkon so mo amunhunu mu ntiase obemu amunhunu mu ntiase e che medie yi kura wo sasema maami kan no kura nye tro na medie ye kan Mark chapter 10 verse 6 and 9 ye kan Genesis chapter eno ye nyankan Genesis chapter 2 verse 24 ya hono osofo Gabriel e de be share ho maye no wo de be share ho maye confirm with Ephesians chapter 5 verse 31 Ephesians chapter 5 verse 31 e be confirm ye Genesis chapter 2 verse 24 and ye kan 1 Corinthians 6:16 Ecclesiastes chapter 4 verse 9 to 11 no unya da Jesus of Colossians chapter 3 verse 18-19 faka ho na waka kire Awurade se o ma mu ntiase na so ware a wan so ye Nigeria ni wo ye Togo ni wo ye hwan ni wo ware ma ayire ntena wo nchen hwehwa ware no hwehwa ware no na hwese na ware ne tie umi nye Ghana fo mi nko Nigeria dade ba minim Ghana fa ware ni bi so atia se o ware wi ana na yire oja na yire atena ho oja na yire atena meme na etia so kan so no obi enfra bruchire me ware ne ba enya ne nkotena ho 6 months no obepene da because obi ko tokura say sister ni gina pipe no obi abaka so obi onu obi gina ho
obeka so no obi ejina ho me nua be ma saa mre de achen se ye de asi matwen a mwantimi amma nti saa mre de nyame boa ye beto aso ye beto aso na ma no ya kan sister ya akora atwora to ho na akosoro okora na oba ya atwora to ho otwora no ma ne to ho enti no ye mfensi ha na nyame ya adom a memenda so ye aware de na ti nyame boa memenda ye beto aso nyame boa memenda ye beto aso yeah because ate ya nya no yi kakra yeah enti wo de be pa cho metimi ama be ye 10 minutes bi menu be makosoro ho ba cho wuro kosoro sister ya atworo na ma no atworo na ma na to wo de ma mensa nka +358 +358 46 57 69 312 me patcho no man na maka no metimi am 10 minutes bi na matwen so opese oba obetimi aba na yato aso ya opese oba obetimi aba ansana mako nanka meye na mediesi nti opese oba obetimi aba nyame inshira no nye okesie yo menu aba mapatcho me de na manato ho de na manato ni ye kani na se wo ware atena wo yere ho wo ware enja wo yere ho ntukwan enja wo yere nkonante edi awale guoba edi gay ni lesbian ba yinya ne separate ya ware bible say no awurade aka abomu no eme nipa bia separate no but yinya nkasa mahwehwe me hu say yinya nkasa ne separate saa aware no yinya nkasa ne separate no yeah yinya nkasa ne separate no because no awurade aka abomu no da wo ware ye no ena awurade be ye ono wo yere entem adansefo according to Malaki chapter 2 no okai ho a awurade be ye wo no wo yere entem dansefo owie no say no awurade ne ka bo mu enti no awurade aka bo mu no eme nipa bia ntimu ena wankasa nipa bia ntimu wankasa watimu ti wankasa wagya wo yere ho akwa baabi eno enya aware obi agya ne yere ho akwa 36 good years eya aware na enya aware as a mochro letter pampa o 33 years kura ni dia na so timu se omo de ne ye pampa kura pa na se za no mka no na otrole me pampa wa Abrokyie eya o yira nka de na 36 good years unsi Ghana da eno waje oba no ba na te Ghana se ye wo nka be ye ode so office wo be ma no enjoy wo hu wa Abrokyie so we enjoy wo hu a wo obe ma no so we enjoy wo hu a nka ba ye sade we 36 good years eya de ketwa ugo si fie wie na aware sister na ade no kokotena mu odi no kokotena mu ene waja no ho 36 good years body ben why na ya ware we ya ware enya ware me 36 me background kama gene de dada yes be gina mana chance se mane ware bio because what is so ware ye what is so ware ye wanya ware manije da wanya ware manije ewade hu ye mobo me kan we ni dia toso Ephesians Matthew no but me kan Matthew chapter 19 Matthew chapter 19 ma me say verse 6 no you can verse 6 so they are no longer two but one. No human being must separate the what God has put joined together. Eme nipa bia nti na awurade aka bomu nti awurade aka ma bomu ena we yakotena ha eye moa na matemu mu eye moa na matemu mu na awurade aka bomu no eme nipa bia nti mu ena moa matetimu mu enka ekire mbetimi asan ba back together na wanya kakra no san fa ko Ghana enye sakofo oba ne bra Abrokyie na ne ntina
Kofo ba ne bra na ne metina. Kofo akọ ne bra na ne metina. Me nua beba me papa, yifiri wadwen mu sei. O de onfo ba bi a mabrochire. Ye ni mbirim bebre se onfo ba bi a mabrochire. Enso akọware obare de natena Ghana. E na onu agya onu te abrochire se onfo ba bi a mabrochire. Eni nti na wabra bo nkoso no. Eni nti na wo ye na enye adwuma. Wo se na mba no suma fidie na mba no na ehwe. Na mba no suma na mba no na ehwe. Awo ba ko beka na nyonko hye. Mienu ye adwuma ekoso. Mienu ye adwuma ekoso. Ebeboa. Emi asomdwe nkan. Na nkame nso. Ena nwumre. Na yebeche ye ne nua bema no. Emi nipa wantimi ama. Wantimi ama ntino. Edi besi ha. Yeho Nyankopon boaye ne. Memenda. Baba beto memenda ye the same aware program na. Baba beto as. Ye bompa ye ne ya. Ye de na asima. Ye de ayeye ma. Ye de nkanfo ma da asebre. Wona ani ye hye ase na ani ye wie wawie yepem. So asase ba ye mani nkogu nkase mu. Asime ba ye mani nkogu anwe mu. Asime ba ye mani nkogu obotan so papa. Mani ngu asase paso. Eye wo na wo hye aware. Wo si ni kwanse nipa nko atena ba ye ne seso boafo amano. Ewade wa ye seso boafo amano. Sikasem no ha binti titi aware mu. Nti ewade nye sa na aye no. Ye sese huye mo bo. Na ma yetumi ye betimi dia control ya aware wo Yesu Kristo dim. Onkonkru ye dawase na nwumre. Masemi ye obi obeti biere Ewade enwo wo na koma mu. Monye na brabo mu correction. Me dawase. So aboa ye onkonkru. Yesu Kristo dim. Amen and amen. Amen. Ye de Ewade ase. Aha na Ewade aboa ye. Ne de asem no aba bisi. Onhye ya no wahye ma obi enye bi. Ne ye kani na ase. Moma ye nkoware enja emane ntena Ghana. Emane wabruchi hana. Munware bi. Amno mu ni na ntena baabi amoti. Emane wo Ghana no so no. Mo Ghana so nware bi. No mo antena. Utu kwanya wade ye hye omotom. Jacob wenja na yire. Na yire no ante. Ena onu anko. So what ya say? Na misha menua ba menua ba baida. Sana hwe Sodom and Gomorrah akora na. O say Lot no na yire ko. Na onu ani brenti na ma me twa na ni oda na nkirinsi. Wanti Ewade asem na ma ne da na nkirinsi. Onu to fa na yire no ne ko. So ena ye na Abraham so wenja na yire. Ye hwe Rebecca so ye ko ware ni wi onu to ko bata. Isaac no mo to aso bo mo bra. Nene de nyaware ya 1 month na eje oba na si ho. Nyaware ya 2 month na eje oba na so ne na makwantu mu. Na akware ye de. Obi kura akwakowo e wo Libya. Obi akowo nsi so fa Libya fa nsi so akọ Italy. Madam fu bi kan ma mfenso so. Ma pon so mfenso so. Wo se mama yeba. Ne nipa ye mobo. Enipa timi wo ne atam no ye yine ne de na to nsuo no twa. Ya de wo se na ma ye mfa ne nkoye de se nipa no wo awie. Wo wu ne mo yi na firi ayi no boat no de ko no mo yi na to nsuo no. No mo yi ne de na to nsuo no. Wo wu okopesika. Enso no ti Ghana ye adwuma. Obi ade ahye na adwuma mu se abrochire na sika wa abrochire na sika wo. Sika wo Ghana cha abrochire ye kro mu Ghana. Ye ntu wo yere. Ye ni koko, ye ni timber, ye ni friends cafe. Ye keke bi nka ho. Keke bi nka ho. So adwuma wo ha betimi aye enso no. Obi apa abrochire. Eni ma no so ye ba Ghana fo ye mu ebi ntu kwan o ma na sa to sa ne maye. O mom this papers ko Ghana him for neto.
omo di enuane ne weko ehifo neto Ghana fo ya neto obi ntu kwanda enso neto ko obi fie ntuma ware wo baja ho be ko pesika aba na obewu wo Libya kwanso fa desert obi Johnson no onom ne Johnson di Gary Asan emane na epushi obi se obi so ka so se emane pushi ese yenko so ba pushi se koko pesika bra obi ka se koku maame ba koku maame obi kwa koku maame so koku maame dia na oba ne se kokokwa na mane ntie se no Bible so abebata were ma ye honam ba kwa ngo se mbe ye honam mienu nti wuti Abrokyie a wote ya no ye mienu nye baako so abebata no ho nyame asomdwe nka nyenka me so ma mfensi a nyame ye adoma during the week no ye di nyame asem ba ne de nya aware nyame asem every hoko no na ye de Saturday ye di nyame asem aware asan ba besoso ye beba beto aso me bom pae se ye benya osofu geba na benya sofu bi ni atoa enedie iso ye bepe obi kura wo sa problem ni bi no so de na yi beba be boye ni a oba bi a ya wane na ja na si Ghana so many years ni ahwe abrabo eto no enema wo fam ya ye bepe de bia ba betena ha na wo a watie wo waso na se wasi kwa so bi be warewa no wa walewa ene de onya ya no de skana ko ma oba na busuafo nko wa no akọ wa no ti be bi na ti be bi no nya ware yo no nya ware Ghana fo nim bia ware no Africa fo ni bia ware nya ware na me asomdwe nkan na nka me nso emi ye ho aye adoma ye betwaso